Nyankopɔn adom, me ho yɛ. Na Ao, wo so ɛ? me nso me ho yɛ. Mahu ne w'afadeɛ no nti biribiara yɛ fine. Ah, Me na ho nɛ ayɛ so fɛ. deɛ wayɛ dɛ Meda ase. paa. Wayɛ Dwutu, dɛ, wayɛ dɛ. dwutu, Ɛnka Nana ɔsɛ mebɔ dwutu. duku. Nana Ah, dwutu, makye wogu ne so adi wo nyinaa. ohemaa. Ɛnɛ Mavis na ɛwɔ soɔ. Ah, ɛfa yɛ woman. Ae, ada ne deɛ. Ɔbɛba. Oh, ɔbɛba. Ɛwɔ sɛ yɛdie. Enti no meda ase. Menkɔ so ɔho. Mba kyɛ kɔ so ma Enti me. deɛ wobɔ nkrataa no na ɛbrɛ so sɛ yɛde brɛ mo. Na me kurom akokoa asofoɔ, yee Awurade. Seesei a no manya no nteɛ sɛ yɛ health center wɔ hɔ nyanyanyanyanyanyanya ɔmo nyoo Ɛneɛ nkɔ monkɔ yie. sɛ. Eh, Honourable Doctor eh, Fiyi Ayew, eh, ne constituency no hɔ akokoa so yɛsɛ health center no nyɛ honourable, honourable, honourable. Wei deɛ anidie kwan so, bɛrima animuonyamfoɔ akokoɔdurofoɔ. Ah, wo ara nso wowɔ ayaresabea no bi nti yɛka ayaresabea nyɛ deɛ wotumi sɛ ɛda w'akoma so. Nti ɛneɛ Ɔdaworo ma ɔ- keka ɔ- nneɛma ɔ- bom. ɔnyɛ no kama kama Saa. kama ma yɛn. Wɔnkɔhwɛ me kurom akokoa so na ɛhɔ nyinaa. Abotasofoɔ gɔɔso mekyea mo anɔpa yi. Na afiase wo deɛ yɛ yɛ woyɛ Dr. T yi deɛ. Anɔpa yi no nsia bere mu kaseɛ bɔ no wɔ ho. Yɛsɛ wokɔ ɛyɛ Upper West wɔn district hospital na. Ɛyɛ. Adɔktafoɔ ɛyɛ surgery a nursefoɔ kitakita torchlight ɛne yɛde hwɛ nkurɔfoɔ yam ɛna doctor ayɛ operation. Can you imagine? Deɛ yɛte mu no. Ɛyɛ Nyame pɛ na ɛhwɛ nipa so. Ɛyɛ asɛm o. Yɛdi yɛ yɛn ho akyi a nka nipa nyinaa wu. Ɛyɛ Nyame na ɛhwɛ saa afoɔ no so. Ɛyɛ Nyame. Torchlight. Torchlight o. Ne yɛde hwɛ wo yam. Ya na Nti CS na awerɛho. wokɔ ɛna bi a wokɔ wonyim na wokɔ ɛne yɛyɛ wo CS a. Hwɛ ɔmo nso ɔmo scissors ne ɔmo nneɛma yi ɔmo de yɛ adwuma yi. Sharp, bi nso Nkete yɛ nkete nketewa. Ne yɛwɔ ha na obi ɛkɔ yɛɛ ne CS yɛwie akyire scissors kɔkaa ne yam. Ɛyɛ asɛm o. Na deɛ ɛkɔ so yi deɛ. Kɔkaa ne yam. Deɛ ɛkɔ so yi deɛ Gye sɛ afia. Nyame bam. Enti ɛwɔ sɛ apɔmuden mpanimfoɔ sɔre waka. Yana me mebisa me ho question bebree. Adwuma ne so. Ɛno nti na yɛayi apaafoɔ no. Enti adwuma no deɛ ɛkɔ so biara everyday report ɛwɔ sɛ nipa nya. Enti mpanimfoɔ pa kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Upper West o sɛ East wɔ hospital hɔ wɔn nte. Ah. Ɛna wɔn hu yɛn so. Ah. Yɛntwɛn ma obi mfiri mu ansa ne ate committee. Ɛna yɛ na yɛ meyɛ wɔ ho no. Wobɛhu sɛ ne yɛ use obi as a scapegoat. Aye. Ne yɛkɔ akɔte ho committee. Ɛne ɛhɔ no a yɛbɛ fix problem no. Ɛnnɛ mpanimfoɔ nyɛ animtia yɛka ne nnɛ yi mom yɛn fix ne sisi a ɛyɛ deɛ light a ne yɛntumi ntɔ. Ah, Ai, yɛsɛ wɔsi lamp yi- ah, wɔsɛ nka woyɛ operation kora na anyɛ hwɛ wɔso wonya saa lamp ne mmienu mmienu, wei si na si bonkum, hɔ wei si nti na nifa, ɛneɛ wohu na ɛhwɛ. biribiaa adwuma bi a wɔyɛ Na torchlight na wɔsɛ dɛ na woyɛ ahoɔden doctor ahe? agye wo strain w'ani fi Ɛhɛ. w'ani ansa. Wei. Eh? Nti saa hospital hwan ne yɛposi na ɔbɛkɔ? Hwan na bɛkɔ? Obi ankɔ. Obi aberante a wakɔgye n'anim deɛ awie so ɔyɛ Akɔsua doctor adeɛ. na ne ɔbrɛ a kɔ wɔ fam. haw sei. Na wo so wankɔ ne wankɔ a, do you have a cause to complain? Wobɛka sɛ wɔnyɛ ne deɛ yie but emu ɔya. Enti ɛnea na aka deɛ abɛsi so mesi wɔn nsend me pictures na menhu evidence base. Ɛwɔ sɛ wɔahunu bi ansa na wɔatumi aka. Aye. Nti sɛdeɛ wowɔ bi a waka yi, metwa akoko aso deɛ Afigyase Asokɔre constituency ɛhɔ na wɔ. Ɛwɔ Kurom. Ashanti Region. Ashanti Region. Okay. Oh, woduru Ɛdwo so a o branch wo nsa bɔ from Accra, o branch wo nsa nifa so. Honorable ayɛ o mɛboa. Ayiw. Ah, honorable wei wodin honorable no saa. Ɛyɛ no honorably ma yɛn. Ɔdaroma wei deɛ me kurom mpakyɛw paa ma me kurom ɛhɔ anam firi mesrɛ mo nyɛ ma me. Enti abena yɛbɛhyɛ dadi saa nkɔmmɔ no. Mate afia. Na dɛ ɔbɔ nkrataa no aba ha. Daily Graphic deɛ ɔbɔ krataa ni. Ɛnora ade fɛfɛ bi kɔɔ so wɔ ɔman Ghana mu a mpanimfoɔ obiara yɛ adeɛ. Covid yi baa yɛ abena wonim ne yɛde yɛtii pempem ne adeɛ. Yɛabusua ne adɔfoɔ papa bi a ɛnam Covid no so ato ananam nseɛ do. Awurade mfoɔ nkra nsie. Amen. Ɛyɛ yie. Ɛnɛ deɛ aduro no aba a yɛn nyinaa yɛde bobɔ yɛn ho ban. Na National Rewards Excellence ɛkɔ so. Yɛabobɔ mpanimfoɔ atitire aba so. Deɛ ɔyɛɛ Veronica Bucket abasobɔdeɛ kɔmaa Ma no. Veronica. Deɛ frontliners obiara abasobɔdeɛ kɔmaa wɔn. Institutions ahodoɔ yɛ a multimedia yɛka ho. Yɛn yɛn CEO Kwasi Twum Kwasi yɛbɔ Twum. n'aba so. Congratulations Because to adwuma Kwasi no Twum. yɛyɛ yɛyɛ no too much. Pa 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 pa. Yɛyɛ pa. no too much. Yɛbɔ dawuro kyɛ sɛ yɛhyɛ dɛ to yɛn ho si hɔ anɔpa, wia, nwummerɛ stations no so, yɛn online na esu bibiara. TV, radio. Ah, yɛyɛ moayɛ adwuma no. adeɛ. Enti sɛ yɛabɔ yɛ wura Akwasi Twum aba so a ɔsɛ fata. Akwasi na ntumi ankɔ deɛ, nanso obi gyina n'anan mu gyee. Fɛfɛɛfɛ. Enti yɛwura Akwasi Twum, anɔpa yɛma yɛ mu so. Aye. Yɛkyia wo ne w'adwumayɛfoɔ ne w'abusua. Aye. Anɔpa no meka wɔ TV sɛ fie dwo a ɛne yɛnya asomdwie de yɛ adwuma. Ampa. Nti Awurade nkɔ so nhyira n'abusua. Amen. Ɔne ne fiefoɔ, biribiara nkɔ so yie. Na nyansa ne nimdeɛ Awurade de ama no no, ɔnkɔ so amfa ndom yɛn ɛne mpanimfoɔ no nyinaa na yɛntumi nyɛ adwuma no yie. Nti Amen. abasobɔdeɛ no kɔe. Dr. Kwasi Osei kɛseɛ paa na ɔno na yɛde maa no. Papa no nso abɔ ne ho mmɔden. Nti wohwɛ mfoni a ɛda anim ha a, ɛneɛ mpanimfoɔ, wɔn nyinaa na ɛgu hɔ. Wɔn dɔ, obi a ɔsɛ fata. Covid no mu bi a ɔbɔɔ ne ho mmɔden no, ɛna ɔmampanin, ɔno agyina ne nan so, na ɔde reto wɔn kɔn mu, na ɔrehyɛki wɔn nsa. Kyerɛ sɛ nneɛma bebree kɔɔ so. Ɛyɛ fɛ na ɛda anim ha. Abena, meyii ɛno firii hɔ a, Daily Graphic de ɔbɔ krataa na wokɔ page 16 ne 17 hɔnom no nso a, Ghana Cote d'Ivoire move to address pollution of Bia ne Tano rivers no. Sɛdeɛ galamseyfoɔ no resɛe nsuo no, Abena, ano ɔdene. Ɛno deɛ ɛyɛ den. Ano ɛyɛ fɛre. Ɛna yɛne Cote d'Ivoirefoɔ no bɔ hyeɛ, saase ne nsuo. Yɛn hono no ahono wɔn deɛ nyinaa ɛkɔ mu. Waa hwɛ. Nti na ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ tena aseɛ na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa soɔ na saa adeɛ no bɛtwa. Enti wɔn atena ase, ɛne ɛ delegate akɛseɛ, mpanimfoɔ atitiriw paa, ɛna wɔn akɔtena ase a wɔn adi saa nkɔmmɔ. Nti yɛhwɛ sɛ ɛbɛba fam. Nti ɛho asɛm Daily Graphic ne deɛ a wɔde baa anɔpa no no. Daily Guide ɛbɔ krataa nie, me kurom hene, Nana Bosompra, Gɔɔso. Ayo. Ɛne ɔde afutuo paa na ɛma Dr. Adutwum, Education Minister. Wɔsɛ papa no yɛ adeɛ too much. Nyansa wɔ ne tirim. Kyɛ sɛ adwene wɔ ne tirim paa. Nti ɛhɔ na na ɔka sɛ ɔmo a ɛhwɛ sɛ ɔmo bɛtu frankaa de ama NPP na ɔmo nkɔ ne hɔ nkɔgye ideas. Ah, okay. Ɛno ara na Daily Guide ɔbɔ krataa yi de abɛn a wɔrekyea Nana Bosompra a ɛda anim wɔ ha yi. Wɔse ne nimdeɛ no, wɔmfa bi nnom wɔn. Ɛnyɛ promises ara kɛkɛ, nyɛ kasa ara kɛkɛ, na mmom deɛ wɔde bɛyɛ adwuma. Tie ho asɛm de ɔbɔ krataa eh, Daily Guide nso de aba. Yɛhwɛ anim sɛ US wɔn vice bɛbɔ ɔman mu. Aye, Abɛsra Kamala yɛn. Harris. Aye, nti ɔno nso bɛba. Na yɛn second lady, ɔbaa papa bi sɔn no. Samira. Ah. Congratulations to her koraa ansa na Thank you. waka yi. Sɛ asɛm no deɛ yɛaka ne news dada. Nti yɛ na papers no afei na ha nti Aye, ne ɛde tiri a. nkwa, ne tiri Saa nkwa, nti wayɛ wokɔ page adeɛ. 6 a ɛwɔ hɔ sɛ ne law in degree. Aye. Ɔbaa panin wagyeɛ. Ɔbaa fɛfɛ yee maame. Ɔyɛ adeɛ o. Na ɔtwerɛeɛ. Ɔsɛ abusua wɔ mu, adwuma pressure, ɛɛ yɛfrɛ nso so ne nyinaa akyi no. Ɛɛ wayɛ adeɛ. Eti enye late. Abena se yɛn nso yɛbɛtoa. Oh yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ paa yɛbɛkɔ. Ɛwɔ anim o. Ɛnkyɛ. Sɛ w'ani da kwan sɛ daakye biara no. Oh aha. Bepɔ no so hɔ deɛ. Ɛno ara. Wobɛfa position no baako no deɛ. Ɛdeɛ ɛbɛba so. Eti Daily Guide deɛ ɔbɔ krataa ma no bɔ anɔpa yi wɔn nso de baeɛ no no. Ghanaian Times nie. Yɛma 48 hours yɛba abɛtua bond holders wɔn sika no, Finance Minister Owura Ken Ofori-Atta n'anum asɛm ni a wɔn atwerɛ agu nkrataa soɔ na yɛde rema nti Domestic Debt Exchange Programme no, government to pay bond holders in 48 hours. Nti monka mo akoma nto wɔn yam. Wofa Daily eh, Ghanaian Times dawubɔ krataa no a yɛde aba, wɔn a wɔn mmerɛ no aso, wɔn sika no amatweɔ yɛ ɛwɔ sɛ yɛde ma wɔn no, 48 hours wɔn nsa Ebetumi aka dawubɔ krataa Ghanaian Times anɔpa yi ne nsɛm afoforɔ bi nso wɔ mu akenkan bie. Na mede bɛwie abena wɔ The Finder dawubɔ krataa no anim ha. Owura Kwabena Dofoɔ, Dɔkta Kwabena Dofoɔ, sɛ wɔn sɛ n'ani abere yɛ a wɔretu frankaa dendenden, ɔpɛ sɛ ɔtu frankaa ɛde ma NDC amanyɔkuo no. Na wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ I will install real time collation system in 2024 for NDC. Wɔhunu ne sɛ last 4 years no mu deɛ Deɛ the way kɔɔ a so yɛkɔ no. akɔ wɔn nsa no collation ahyɛ da kɔ yie no, wɔsɛ mo ntoma no. A ɛkɔ wi akyire koraa no, Kyɛ sɛ- yɛtete yɛ sɛ ɔmo collate bɛyɛ sɛ two regions wie yɛ apɛ na system no break it down. Break it. Wɔsɛ wɔnya nya mo de ma no nko ara deɛ a, wɔbɛsesa saa adeɛ no. Ɔbɛsesa no. Wobɛhu sɛ aba no Ɛgyina mu, pɛpɛpɛ, 16 kind pɛpɛ, regions. a ɛdɛm Correct, ɛbɛfa correct. saa. Ah. Ti owura Dr. Kwabena Dofoɔ ne deɛ a wɔde ato dwa nie na page 5, The Finder, GRA foɔ na ɛde wɔn report abɛn. Wɔse audit of Ken Agyapong's businesses is standard practice, not harassment. Ah, sɛ ɔbɛka sɛ ɔmo taataa no. Saa owura Ken Agyapong sɛ mfii saa sɛ wɔyii n'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu frankaa na wɔbɛyɛ ma mpanin da bie no, asɛ woyɛ ne na GRA foɔ abɔ awura no atenaeɛ, woyɛ ne woyɛ ne wɔn taataa no nom ne adeɛ, ɛna wɔn sɛ dabi, ɛnyɛ wo nko a, ɛyɛ adeɛ a wɔn taa yɛ. Nti yɛ nkɔ obiara, businessman bi a ɔde biribi ba ne adeɛ nyinaa. Saa ɛyɛ so wɔn hwehwɛ mu. Okay. Eti ɛho asɛm ɛna The Finder de bɔ krataa yi anɔpa yi. Ayo. Wɔn nso ɛde aba, nti fire lady aba ana? Ah, ɔbɛba nansa na no afie a ɛyi adobea sɛ onim aha nti yɛ no baako ma me. Ah, woyɛ Na dedication. oh, yɛbɛyɛ de Ɛda dɛn? wo so, ɛda wo so. Ah, na before dedication, yɛn yɛn nwie fire yi. Ah, yie nana brɛbrɛ Bɔkɔ yi kure. Bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Yɛn a yɛ.